Flako. Feel well now. Bra, me na sa time no. Hey, wonim say etwa say odi ani die ma de ani die se no. Empokwa nso o che wonfiem. Enti so aka bebi sa eya teledi. Bra, wo de hyem. Me kwa me ba ye me free ekra na se wo ba ye krom ho no. So ba se de adepa eto na me anya bi. Ma ka life wa ye pani. Nti na bra, be ma be se me pa konfo. No me dama na ko. Na kem from me fear the pa. Fear the papa pebu. No, aye ade. So ni ma kwa na kopa na chaw. Me Wuni ma kwa na kopa na chaw. Ella. Kopa na chaw boko. Enve me elo. Me see afre me fear the papa pebu. Me menye name sele money. Mba wontu me din. Boy no yes. O de fra ela no 20. Me for fear the papa pebu. Already nyankopo. Yi papa. Me se me pe na afi dia this way. This way. Ede. This way. Ede. Ella. Ede. Oh. Eti sadaki ase ho amana na ena atudi. Ti dia num de du be wieni Ella. Anya kwato na ntwenem ya. Ei! Ye! Abnisa kwa ikwa wa sha ha setri. Kwani kwa mama yaji ni sanya ka wini bonus ntika nbeka manu atum. Ei! Ba. Yam timu se komondo. Mam ko fa bibi enfensi uso. Ei! Me wa say. O mama ni ko conforce ni manya case. Ma this is the papa bi. Comment this is? Bien de papa. Ei! Ei! Ela kwa ku frempon. Ela kwa ku frempon pa. O di asembebo. Ela kwa ku frempon. Ei! Beti baby me dwene me menka bi nhyem. Ba asema kofa abele me. We obijeji me busa. Enfa no wote ani akere se ha. Me so meti ha senyi. Me practice na me bo na me bo mbra. Me no obi ani asem. Do we create no ba bibi gate man be transie. Te ha se de bra masasa. Someone says Imon chenya na se. Ebi. Me din to abubu yam so na ne beti ko bene ade be chene ko duru nukru. Ela de bia na nu amini. Dai. Hey! Nana Nasre. Tina, ya be.
me tusre se me ba ho ana na mo da ko ma twen di able me am no sha de kwem ha no wunya ba no ade no ba fi dia sam no ka kire wo dia sam ano ka kire wo oba wo ra fi no jan mo dia sam no ka kire wo nana oda wo ma wa me so tumi wura wo hu bibia wa busa me die e che so hu de ko so na so na hu se manfo no so esa so do ye na antwa yie so na no oda wo ma pache watu onana wonim nyansa wonim we tremane ba ne sa pache yesi wonim nyansa tete am de tete no anu odi anyi no mo tete am de tete no anu odi anyi no na me na srabo die do nwane ye no me fa nche da me tente skoko e di akire no kutodwe fo mada wo ma nye kutodwe nana mesro nana jamaneka wonana wonim nyansa wonim hwe tu be hwa do ye nyina manfo ane so wata ai se me tente skoko e di akire no adanko me ka cho se me na srem de besi bia no ebesi bia no hu se me na nasrem me no mai ni humobro amenipa ofom me emotia de so abusmo de so anu afom omu nsa motia de so abusmo de so no omso mo fanche nana nenso wo ye hoho woni nyansa nana fache watu nana woni nyansa onse man Isi mu na odi no. Be ma tintin gramu. Anga isen ka wo ye dwuma pa hwen kwa asem na odi na odi. Wusi ya na wo hye. Wonu wi wa ha ho. Ana ni bi odi jino. Oba, aden na ma jina wi me ye me level apese wo se me level no. Furako. Right. Make a sound why they won't feel me. Me patch on my hair pale na all oh yeah, le won. We crossing. We need to. O shemia. Me ya pale na no what door. Huh? Hello. One pan and the way it is. Tim crab, mommy, me soon show you many other tea, Jimmy gaga. Uti. No, I don't know. I'm no my drow. I won't soon yes you.
say boom chenesa. You cry to from kitwebia. What's you trust and no crowd? Ready. Hey, why now small we is a brand better my brother was see. Meaning Paulina Bia. Paulina Bia soon if you say, free say what? Why tell you now me? Unim Paulina down for Sala. I didn't see if your animals will behave, sir. Won your papa. May try some punchy Nasa Semagu at Sumono. Also try as much as possible so be pure. Miss Paulina Bia and Paulina Bia if you say, free say what? Why? No, yes, sir. It's what the madam for Sala. I didn't know, yes, sir. Miss Shadam or the Sassalana who did not him. Men are some. We shall walk. Whom what do you want? Okay. Leave a pink and now no more. I'm Wadinum. With a make cook, maybe Biabro. Hey! You do to me. I want you. To me too. About him, ma. The pastor, what? Why? Young Cassay and Sala, the same for why? What does he want from? Just answer the call. Yelly, dear, my pretty dream, and yes, Says I mean, dear May. Laba was a doctor's for in ya, yes, it's true. You are Libya. You are the Adina May. Don't know any drum crash wound. Utino. I send me some for week. If you are send me from me, what? Chopper.
ɛne adwatoa ɛna mede ɛbrɛ wo ɛsiane sɛ menim sɛ menua baa no yɛsi yɛ no wanyɛ nie wafom nana medeɛ na megye wo di sɛ wowɔ tumi deɛ ɔka ne nyinaa so nana abam ɛsɛ menua baa yare dendendeɛ nana ne ti wɔntimi koraa nana mesrɛ wo gya biribiaa ma ne nka na fa kyɛ wo nana ɔda woroma sɔre kɔ na menni apakyɛ obiaa ni hɔ a maagye apakyɛ obiaa ni hɔ abosom de ɔsɔnso a ma ɔtia de ɔsɔnso wotumi ka fo kyerɛ wɔ mu memena hu deɛ wɔ mimi nana serɛ mu obɛwu so owu a asɛm a no ekuro ɛne na mɛka akyerɛ wo ɛnso yɛ kuro si yɛ wɔ ho a wontumi nkɔ saa kuro no so ɛna aso woanyɛ dɛn yɛanwo a wontumi ma ha so ate aseɛ nti asɛm a ado yɛ dɛn ɛyɛ kuro nti ma ho nuanoma no mu deɛ woka no nyinaa ɛwom mema wo dibem wasema woka no nyinaa dibem ɛsiane sɛ ɛkwan wofa so no kasaeɛ no na ɛntwa yi nanso wohunu sɛ deɛ si yɛ bia no me na menyi ntom na mentaa n'akyi sisi na nakɔba so yale yalie yi adini kɔwuom na wode hyia wowu anana ɛmfa so bia ɛmma ɛtim sɛ wada wo manana hu nana mɔbɔ fa ne bɔ ne kyɛ no sɛdeɛ me no hase a manfom woda no wɔyɛ hɔhoɔ ɔbaa no abɛfom wo fa kyɛ no na afei nso no mɛtu no fo anasɛ deɛ ɔpɛ sɛ menyɛ bia ma me nua no ho ntɔ no bia nana mɛyɛ deɛ ɔpɛ sɛ menyɛ ma ne ho ntɔ no bia nana mɛyɛ ama ne ho atɔ no ɛserɛ nana wada woroma hyia na ɛwɔ dɔn kɔma nana mimi sɛ mepɛ no sɛ ɔbɛyɛ me abosom ne sɛ ɔmopɛ no na nua bɛɛ twa bɔm to A to Z wɔntwa amɔmi o ɛfisɛ memyɛ nipa abosom de ɔsɔnsɔn ne amotia de ɔsɔnsɔn na de meyɛ adwuma nyuma ho ɔdene ne nana no ho ɔdene na meyɛ adwuma no nti sɛ wokasa tia me a adanko nua ba no ɔkasa tia me ɔnkasa ntia me ɔkasa tia ho nsese no de metime nyina ma asese no metime akosa ne yale sɛ msa ne yale a ɔba bɛyɛ mo wife